Medide. Sebi, I know Febo of Modiana. And I want to be yet what the idea for him. I don't know why you can see them from my wedding to me, so I don't Bosu, Afuakwa, dear, now near beers watching to go be a bridge away. Afuakwa, Naminim so ni papa. Namisa Afuakwa, Wadrimpa, Naminim Afuakwa, says to say the one. So to cut your baby who are no one. About Kodano Catiboni Beframa, who put your one to do. Excess and Catiboni where say your brapa, and Catiboni Betabusiamwa. Ye dear be a babusiamia. I don't contomponi da Brabani Woodini. I am a map of Necone. Quite if you can once your Nabana Fabebusa. Sabana for Samoa. About Kodano Catiboni no Abetina. No to Montem. Sewa. Sechua. Eh. And the moon I now coin. And an anonymous man quite for Momba has said, almost soon if he. Ah? So be a basket plan and water of price and can submit in the muscle. And I was your mamma. And you can never come and look at him feel. Open for acquiring fee. Share any media same was you. None was a son of Subaso. Sassassin Yedia. And your minute chain was it a pibia, may fast someone in call. Miss me too many one. I had no busy why I feel the call. Besides, say, meet up on for confirming Mr. Cameron Anka. Won't trust us, my man, and Tommy Buffalo. What you say? Hey, mammy. Ah, mammy. Hey, what pro? No, mammy, or please say, Crada. Hey, what was I so open up for? You know, Codiano. Oh, men are wood this mammy. Mina me di mu ye bibia ma ho. Nsi wo kwasase no na bia manso bia ba ho. Asem na wo se wo mama na me na pa ne koka. Hwe. Oba pani mu ti se me matietie sika kakra nya sika kota sase no. Me ma ne ko ye nkola asem. Me ya me ye pani na se me ko. Na me kaka ho asem no. Wo na ato ye ntidi ai. Me na me sika. Ya me na me sika nti asem na me di ani mu ne ye twe ho manso na me di masase. Hwe. Me nya ma ne kada. Na me ya do me chena. Ye kotena asem le so. Isa asem no so na yemu adanse. Eti bomodi ya ne bra be di adanse ni yanyi sika ana yanyi asase. Anya sa menti ase. Wote. Eti na me yaduma china ba bi no so tu na si. Tina se ni enko hemfie o. Ni enko je asase na si sika. Ye mfa nche papa ne da. O ka se magimi. Ento hwe memia suko no mawe. Metuma ko gina ahini na ni makasa. Asanu bobo pa he na nka be ka kire me ma me nka wi ahemfie o. Hey, Sechua, Mammy. Enti me pari afọ kwa won sisi yin. Onfo ye sika nwa na nka, wonim se wo ye suko no ma. Ene wo ji sika no free wonsam. Ah? Anam ko tena se. E chena, wo mode ya me enko. Ne kasem ne kama dia danse wo se no kura de ye kan ye nto sebe. Wonim mu. Enti na fi na akoye na na bia. Ka no kura bi ye wom ne ye sika. Wote? Ah? Ade hu abo wana. Bia mo me na ma me wo ansusu. I feel saying. Hey, and the Camafone for Confessicani. Ah, open your fucker, engine. Did I wasn't called to Boise. Then come here, have a better chance to make a kind in some. You see, he felt in the career, 1 pen of Wassam. Share. And you bet a papito, yet the man wore 1 pen was among Quadiscano. A manifest can need that about Bessia to send me tears, crack, and your scabatasia. Over some me, won't you make a family home? Share. Na kunti ama mimanzu. Afọ manongo. Abe wo kopem se ne kura wotime ni mu ye me nwanwa. Wo ye me nwanwa kire se etwa me bakoro asu. Ye wa akode. Wantime anu fi hampo ama mama hyeden, mama me yakompo. Tine ya wabo an ya ba ha no kura wo ye me nwanwa. Na enso mpanyi si yesu kura eja ahim. Anyumre. Yo. Yankoma sempa. Dikan facheme.
ma ya konso enye sa na sebe pani se di jawani di aso na pani minuma doso nti na ama na beba sa de tu we nyina mentumi ama ha no kokwayim fikwayim le fa ha nsemba therefore bibi aja me na me di animu sanse wani se me ne create ti facha me me nante se de sabe na kuma se mpampani se anopesu afa bleach ama ye den ani misuo de no beba eye adoma asase semu yi nse ode beto ye ni mo ekodi ho no ye se meba ma be busaw se ni me hu mu no kore se eye no kore se asase no de ma adoma e na osan akoton ma wo bibiu ana asese na mutie pa kuntire yajo kureni tie kunya kesi yeso na sabi odasani ana katire ma wo kura nya nkyene hye ne dodo mu ene nka meka wasempa kama mo hunu se wabo abrowa nana na nka beti aduma komasem sabi eburu ebra aduma dia asem ne babetu anim no na wakai ba bia metie na wonnime enso wanka me da eso asem ne dese eri ko di kura anim ma mo frɛ me mututu misra ni abase twi ma nim tantantan na so me mo so bo kopem se me boss bo enye ye adoma na wo se me bo no so bo wona ne ba kontumpo a yetwa ato me so enwo hia se me kire ma kire obi adoma nkoma ya adomo a okina me bo manim se me ba na mutibu a munyansa a kire mo se ampa medifo a asotwe bi oho bi a momfa ma me na so se mutibu a hunu no kure wo mu a ne de aseda ma odoma nkoma na me de pedansefo eni twedi ampon hata suri afakwa ama mafo sanse ase opese okasemanim nanso sebe nsuo tapo ncheni a woje wo de wo ye no pete wase kwan bi so na ababa no wa mame hu ne mani so yi ase sebe wa mi simpa pani ade a waye no me em nwanwa sase wa oba yi wose wona ato asase ma no afedi ko wi akiri dru pani ahinimu eno so akoda no se ne ba so ho enti de meka ne se sebe se bi di ahia da na nso de na nso yemfa nyama na no fa bi bia chebe why fa bia cheme den ya eni akokoda yempa ndable se odon so obeba ho bi wate na bi bia hawo na so fa cheme eni ide aye no nako Hwedi wi dro bi akataba yente se wu tuja na wate anadwuma na sem ede wo yente mo e ko ba na yakwa yemfi isi na ntachu aba no koma na kwa aba oti ko chana ba sisi ya ti yere ntam ni nko why na ma me nchere ba Sechua. Sechua.
na me ko ba ko na fa hia obi ye kwa himfie no me ma kwa ba sesi ara wayera Sechua ah Ade asemuni Sechua adubachiriku a sei ena nana agyenim boatin odoto dikan wo se wo kurura nana se empanyin si anano asem ti ne ekirabo akohwedi a ye ntwane mene ne ebu ne kumu no panyin kwasi dada ne ya dada koshi oda ho ma no ne ya dada semtia asem bi esi odi beda yewura hye wo ne se wo ba nso a na wo ba Sechua ka ho yewura se opese ohunu de ntia wo ha Papa me ka kire me ba Sechua se me chiaba me chiama me na Sechua ba na me na ba ahimfie na ba ni do me hu ni bi o se no pan me ka se me chiama me na Sechua enti wo mo bo na ye ba ahimfie na me ba na me ba Sechua wo ni fi papa wa hwim ni hu ti me hu se de me ba no se wo keka no wo de ade ma dwe di agoro na wada woro ba Mama pode go fie chema me. Ba nya sande. Na se ka minya botre. Na bi busa me ba Sechua mu yie. Chopa no fa chopa no hwa. Why me say chopa. What you do? Ka ho kame. Me mo bona papa pade afa kwa chopa me. Jase. Okay, no wala ro me ti oblu ti oso. Ensam ha. Pa mira. Eduru mre bia. Nipa binum ni abotre. No kwasem. Asanka wowe. Enye mirikatu. Ya sa na kasa no. To wase. Ya. Framadi hugu badia. Ya sabo akwano no. Asamba onto ne boase. Ya. Efise. Ese wagu bi. Dishi ho fi. Ade a wonim no. Wodi ase no. Na kroya me this way. Esan se me woni pa hodo. Na me bie me puna mo obi enti no. Sebe se mu obi a timi de wura. Oba hai na kama ni mazu kasowa. Yeso hini we de ekwa na ni manye ya. Kenipa de asemi wura himfi a ombadwene ho. Kafra, yura, kafra. Esi ya we de esi. Ena ne nkoto jogu fom. Ameme ka de na makade. If se mpanyin se se kotokoti ase a. Apese nya payo. Kwasem pia. Asem no no a. Mo. Nti ensi usuna tumi ne nkono. Mo. So de ono afi se obaji ne sempata no beto ne yamu bia. O ono ano. Monica sa. Ejafo akwa. De tie ni se ni ewura se wo. Ewura se asem ni nyina no e wo ho. De opese wo de ye kirekuwa bia no ewura se wo de mana sonte. Pia. Ewura me se woni di kasa kakra. Pese mi wura mama. Pia. Ohe kase. Afa kwa so pese odna no sem tudwa. Ewura se utim kasa. Sum sa asere se mama mami atana ase. Yo. Wada Roma. Wama akwan. Se de tumi na ewura di ama no. Enti wo se ku na be. Obi aye obone. Di aye obone nso transi. Pacho transi. Me to kame da se. Nana jase se bi eburu se bi enya do mpanyin se e ka woni mma ofia na mema no pia sanity. Sabri abafo e chiame ni we dia. Mesere wo no ase bi a kire mi wura. Sanse se bi eburu ebra buru efira brodu ana ho na wa na brodu anya ni munyam bi no kwasem. Sanse esere nkura so momfa nkusum na so. Hontuma pa. Pia. Sa aboa so no nya to bedwam. Edi ebiem na esie. Obia bobo ni bi. Sanse osuna to fom. Na ho di asa. Oh. Enye nne na afọ akwa menim begu ase. Egu ase na anu bi nsu to bire. Sanse ho ena nim gu ase na hyase efire. Ena ma ba fukuru yi mu. Ti asemu a se bi eburo se bi enya do minim ho hwe kura no a. Na besame. Asema minim ho hwe kura no a. Na se bi eburo ka su kono mai.
Kede basai. Na dia me nemo ho we. Ke chichire de tu ko be wi a. Afra. Baby adi na se yaduro no. Ono patent mi nkwasa miti ho. Me je hwie nyi. Hey, me jama neka. Nemom. Na me dance. Mesra no. Wontie mi. ya chase, pro das, o das. Unya abu check to e bia nkanya nsa na wiawia fom no. Etiu. Ena wa hia aboa. Ayi na kai wa fawuram. Ohwe Dabi wa hwini ya be hia nipa. Ma wo de ebia no nsunsuo se de wo hia aboa kan no nsunsuo se ebi no me ye no. On de no sonsa. Ana anum awuduro bi abra wonnim. Ohwe mi na basa. Ide basa mko pama mi hu. Ana nanu mo ye ma yunfi amanti mi andi ma mi chini na nko. Mesusu mi duebo. So pina fa kwatini baby na makotwa ntwa to no so. See papa hu dia me ye me hu. See. Asambe ne beto me. E betwa me so ana. Ana de ba de potino mo de be ye me. Na ha de ma dwene nya adwuma. Ma dim krasa ma ankasa. Asem pepe debi. Sechiwa. Iya. Jese adia sechiwa aye pa no. Sechiwa dia na waye. Waye dia ni. Ne nipa ba ni wa. A me ma asem so asem nyanti asem kura me beka. Hwe so aso asem ni ko ebum. Kasa nti. Adia sechiwa ye no. Me hwa na san ba be hwe me. Ekosi se wo se bi producer abayiwa. Asem kesiesi aba ni ewura to nsa frɛ wo odi kura frɛ wo se da bi asem na wonye e France wa ka to opanyafo akwaso no se bi bra ni ahwehwem ni amfa yie ntu yie sanse mpanyifo hwɛ asem na ye hu se asem na chia eti bra ya bo sechiwa bona hrabasa sechiwa ama eti saba yo kuro ya na kofi papi pada jina wari yo papi se mo akoma himfie ho na mo kama nsem na mo adifo a mo mfoma asem nko sachiwa so wo se me se se mo akwa himfie ho na mo akodi mo nsem na mo adifo a mo mfoma asem nko sachiwa so esra wada be me na me sraw je benti na wasa sachiwa wo dwane akwa he e bi kura na eye hu ti mo nya abotere ma no amre pam no beba te se mo hawo ne san wonti bi da mu bi da sa asema ba na mafro bi wa ahemfie no wa amba ahemfie fi se mo tena hwe mu bi da nti bi da adan hwese bi hwensa hwene bi ani bon wo hwe me na mi bo kechiwa ye eti se bi producer saba yo ya me kana asem yi a wo ba begin se asewu yi a se bi producer odi kro nyina wura afra no yi a wa mai wa mfani dia ma ye wura mai eti se bi producer sachiwa wo ba kofi na odi ne be ye dia na kampesa to wasew papi wodi ni be ye bibi se ye ba kofi no wo nyini nyina ni wo nyini nti me se sachiwa na mpesa wo wa no se dia wo kire wo ka kosi hwe me pese o wa no na jese wo mame me nana no me bi semani bi semachi bi semi nchemu ni ye go ahinan ni ye hwie nsuagu e na me pe wo so wo ha wo ho adan adwe ati utimu nya papa nti wo nana no nya ma asasi so na dika bo ahina dada a woni age ha sachiwa no se sabra we pa no wo bo pa na se bi wan fa ni dia me yewura se me pa me be hweso be wa me ba kofi
Ene kama bodam pa. Mi ura susu pem obo na wahwe obo na ebebu agu. Se mi ye be ma. Efiri se kofi no. Sachiwa na nkasa wa na wie. Wa na wie. Hwan be so be na e beji sa awade no. Aw. Wa jenda dada na jai. Wo su jai, what? Wa no what fi ha. Wo su jai. Wa no. What? Se wo ha. So what je da mu die wo sachiwa no ho de anya safa koma no what? Na wo su jai. En kasa se mambu fukura. What? Na gwan. Sachiwa, le da woni wan twi. Ni da na mase. Kame ba wa no no. Adede nesi. Isawa. Bede nya wo mo a. Yesam. Okay, kana ndebe mi de bre won. Safa ya de mama. Me ye adwuma na de twam kankasa. Aye den So am stro safa mama wati. Ame fa nko ya de. Mi ya me sa de bebro. Sachiwa. Sawa. Kasa be huru manu ko soro. Oh. Anyimbe ya wo ti bo fam kakra ma ye adwuma ma wo twa meka amana dina wasa abasa me fa sika ne ma na fa ko ya de na akire wo twa meka wo ti bi banyi za moyi mi nti bi mpanyi sem da ne mmom bibi pamo me de na pamo ne bi pamo ne bi sika ne betima di ma asem ma me ai na nyame me de no me de ma de etutu ko pese ka fo pa de se adwa ne besro so wa won ti ase so wa mesro ya sama sasa kama ne ma wo mi se ni control. We can try to open up for kwaso. Sai, okacha mama sai, open up for kwaso woton asase. Na madi ano mama mama. Ana mama nya me mujide no biskan mama se mfa ko tua asase no. Open up for kwaso no mu hwe. Biskan we. Skana o diso ko to asase. Ena me debre on. Asase no to. Ei, fium. Adwo na me yema no. E asase no to. E asase fuwa na wudim. He. Oba enya asase fuanka se ko bi so abaware woni ageme boa eti wato asase no de wo pe no saka okoma so ade abam eti wato asase no kama bisro na wasam no de sachiwa sachiwa wodi ami o obi ba be wo adawati we be ko tene ne tie ya wana wo ba oguro cheme American chon ne te ho asese entro na watwa to panyafo akoso no uti ate eyi na asama ba uti we ate na twa so no wo da meni wo di nkombe ya to mi sa na ya to o ma to mun sa fa na mma me a wo senka me di akire ko be ma dwane yo o therefore after one he feel na wadwane ina ma dwane and it's oh me be just kana ko babodam babodam he na ko hwe tie mfom so ba ko wo twantro to therefore yonko breboa opanyafo akoso onfom so mieno ya fra wa hemfie wa anko onfom so miensa o se ba jisika wo di atome masase kofi ni asasa meton ma no maame se won tutu mirika amfa onyema free kwemu therefore o bokumfo minya ni free kwemu ame kwan wo busa to akoton wo akasa de kiton wan sa no besese wo nwane free kwemu ye be buku for sewa makum sewa na me kwa me no wan kwa na se me no na be ko wo bodam no na ko se me o chiri wa na se me o chiri na se me wa ba wa sewa nya me na budiska yibrel oba me kacho sa sika no ko jan ba bia ka so bra misika me bo wudua kun me bo wudua me de ba yino ate sika no se de twaso usika ni me ho na egbo me bua wo no apa akwan na we unya wuti adidim se wan kofa onyema nwane afiri ko dwai mu na so di kru sakam be so be bua kunfo sansa ade na wa nyamra sam wo twanto to panyina fo akwaso o de ai emum de o kan mana mo to kro na obi ko yasoma hen kwa so mahwe wo me kwa na me kwa kofi ana sese aha ya fa de so chiko ai so asase atori ya fa wo fa onto na bo na wo twene yo na de ko fa onyema na ai me o ma ko fa wo na me di mani kire he sachiwa bia de woni we chede wo na na masoma wo ye wenya wa anwene ho se etija bia be fa wona ko fa onyema na bese ne ko kawo hey ana yanko bom na me me nya ho be ta kwa ma ko kawo obata ne haye ya me je atwa na makoja why kawo ko woni kikako na be druwa kikako ejuma ya yefu mama wanka se wasu afidi na ade ahya ko sachiwa da no sewa me sano ejuma so na ekro
wi ho Ayi wodo asemo. Se wonye wa abonten a na enye meme so. Mami. Hey! Watch it. Ha? What you makasa? Ai, makasa. Wo pass. Watch no. Se unsu no to mu. Wakasa o. Na nam ma dawrum. No obi ankon kwa bi no na obi a ade afutu. Mo miedu. Me bua mu kumfo. Sabana fusemwa. Eba kwada no nkate bone no abetinam. No ototo montem. Sewa. Achifo fie wache kwabla bena ma kwatida ka kroja ya sohye. Ye wuye hweniyo. Enu gwa se ba kwa wijino.